5G drink ni mizo fruit drink aperitivo ni yanomanya hoden ya kamfa ma o se wia ne bossa na wohunu ne yakoyi a eno a sese onnom awia yi asomfo yeme akue nyako abro no mamene o chame kwasi ni mo na yatumi ahwe se de ekọ sai na esi atie ewo eye jama radio na amanebo aba beto nyamia no nukure paani morning show host no omabo no botro papa anya agrokra ewo ho na egusu apusuma ne abema otafrija atwetwe ho enkomo ne ebisa ne se eba ne sai nenne oye morning show nipa num bi abeto hye no so nipa be sensia chesori o mabetu ewo ho anya agro ewo drobo ne mpatam na egusua epusu ma ne yensa enka otafrija yegusua no yensa kana yene no abetwetwe nkomesanse bo ma bo otafrija ene ne co-host ne ne producer eno omomo no ehefo ene kwato hye wo mo so ebo wo mo ewo ho yebepusu ma ne yensa ka yede bebrew abusuya wodi achi ewo ye Facebook ne so ana wa hwe wani so ade o emfonyini ne video no ena wo hwe wo ho no ase Jack Chan wo mo actie bo ye Facebook ne Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM na yeguso pima homa sen yensa ebeka otafrija no yenkoye ne wonsem foforo mu en wodi ato adwase Ghana ha bonefo kasien ya wo be yede atia abofra ene sen wo be sori nsa adi wanim na wo de no agigi sika wo be sori nsa adi na adi wanim na afei wo de ne nam traffic mu wo de ne nam dwom na wo de ne sresre sika ora George yaw ankama ena ye bono mantami mu pania Department of Children wadano said director Walker Sano and was saying as a Ghana ye sorry free sadia no ho prekope wase abofra de obi nim ne dachin o manu ya yama mrade ato ho sen emfie bi beba bedru a abofra bia esese wonya nimde e wo homasua fam na saa nimde no ya abofra bia benya no se wode ne di wanim se wode ne gigi sika e wo traffic mu wode ne di wanim na wode no esresrade a ebeye den na saa ni suade hunu no atumi abamu wone Sompa kase bo na di nkomo a wo ka saa nsemi kra ewo abonten so ewo Sunyani ekuremu eyade a eha adwen efiri se enkura ho nsem eyade a eda oman no so ne me key stakeholders bia so omoye enkura ho adwuma nanso hwe enne ya nam se kuro no etu mponti enkura bebiri so abegu abonten so a omo sresrade you have he no dipanyi bi anim na wo sresrade against all international protocols say yede enkura besrade nanso emfa ne se obi ton ade na so obi nto a se nipa no obi ntimi mfoso obi na enam oman mu ya mamre ne amane ene ye hu mobronti nipa na ma ohu se obi edia abofre sresrade a ehu mobro na ye soma hodo se ohu bi achenade nti na wache nipa no sika na enam se wo che ni sika ye ne denti onyamfa so nti da bia ono so beba abonte so aba besresrade enti se nipa jai se obeche enkura e desresrade no sika so odi panyi bi anima
ebe ma nipa no nso ebe discourage se de broni be ka ebe bu nipa abam se ode mbofra be sresra na oban no nso ne abadwaku ahodo nyina ya nhyehyɛ ye go se ye social interventions se ni by 2030 said the sustainable development goal 4 ekam na ese mmofra nyina wo school den na ye panyin na ode abofra sresra de a na nhyehyɛ ya ato wo se nkura nyina ntena school den be ye den na yetimi ayama broni be se ya achieve sa goal no. Ora George Yao Ankama eye Bono Mantawimu Director, Department of Children. Ya twaka sebonu so egusua atwen sebe ye nsabetimi aka eye wona wo jama radio na de besi bia no na yama wonso waso atibi afei ya twaka sebonu so emfamom ya twaka sebonu so de amadia se de nyina nim sam na shebede no ginam de ma wona owo eye asen nofo eye Randidi James eye da chukwesi opani no esanse ninsem nyina kwakopiem ewo aya asenibia ewo aya court na hye se wo wini o so ade ode he ade achi ade asa nyina no bra na yedi wasem no na sansensem yem no ana wona otwetwa ade age owura ne dinde gya chukwasin oyam na hyebadwane no apani kwantrafo di wo mani mekire aya lead council no aya chachuchi kata ane wono oka ho anomde eye nkrata akodan court se baya anka sada ne da de achi ade asa nyina no opani mra mapiem ewaseni bia no wanka court no anya hu bibim emfa hu ane enam so ama eye mra hyebadwafo omo edom kuma no emu ede aba betu da chem se obekọ no obekọ chino obekọ na ju obekọ awie omso ebedi akire bi akọ nya de so obekọ akopem mra hyebadwafie ho no makwa akodi dwumade bia anu nti abra mo hwe anim se bia nka koto ebetumi abo agu anase koto betumi aye bibia fa ho se empo se enne obeba koto chena beba koto no na me ba be nsachiro mu no enne wo mo kokogi moye ewo koto na asoma koto no ede etu o manim nyina ene se sansam no pa de nyame no nukwane mo akoto aba wiam wadi nkunim na wasanso de eye application eba se eye self eye proceedings se be ya wa ye betuma ko bia na wotwe ana na wotwe mienu no anya adwuma na anya no ochena ebia na afa na wonso te wate eroja chikwesi no kra wa edan opani eye kwadom de boni nyina ne sem esanse eye nkrata ho nsem bia wakọ ye fojiri a chese ne nyina no etia Ghana mamra no eno enanam so amasese de tabrinda kwakopiem okoto sen saa mbra na wodi ni nkrata ho dwuma no na etiamra no enam so ema okogina se okwakoprim na hyebadwa kunya a Ghana ha no saa de nso tia ne santi eye aban pani kwantrafo no so dinam de ama aban no eye yewura ne dede Godfred Odame ono nso ade ensami kotuja chrem se ni a yewura chachuchi kata wono ene eye yewura ja chikwasidi tudwan nyina no wonde ehu ne se enya de se besia gane esia chena esanse ayasem bia wosa de echa de esa nyina no wo mutimi kokopiem na se no nam so emamra hyebadwafo no wona womo ewo edom kuma anim no ade tudwatem se wo mu kopiem amra hyebadwa ho nemo bedu mu nua nachi na se dane da makwa akobọ na chido mata na chi a wo mu nso de wo mu nim se de court no ade ato no nya de se nne wo mu besesa ne asesa no chena se de ne nyina ye hwe animu se eye ensemo de kotu dwa eye application for eye stay of proceedings no anya adwuma ne no ene ekọ no court no abosansem no ato agu a anya adwuma udi achi ewo ye Facebook ne so abo Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM na fa adwenkyere no etu ye Facebook live video no asena fe yenkenkan emfa maun ena no pai na na kwa me owusu nkwanta bi satena sen ewo Sompa ade ache bia so a na wo ma bono man ne Ghana man nyina che ewo 98.9 so no ena ni producer se Joe otonsa edifre owuraire Roberta City ena wone no di nkomo wo ye obi a wode ni sika akoto aban bond enkomodia mu no se ma Roberta ya tese enka enedai mobekọ akogina Ministry of Finance ani mu akrokra placards na mwasere wo muse musika amode to aban bond no
amachio ehon faso nyina moje moatwe aban a wonfa mam na so yesi biribi asesa enti enamu nyanko na de na asie ena ma Robert ebekirem se ampa o nkwanta bisa medase na de tie ne se ya dwen se ebekopiketin no putupuru wo ma frɛ yen se wo mu ba be pia sika ne so se de ye to dame ama wo bia de akoto ne bank account mu nti ya dwen asesa ya nyanko piketin no se onye se ya asem do se da bi ye ra ho pa na adenti ena sasa wo mu tenasia ma ye kasa ye copycatting ansa na sika no wo matua e de ama ye ma Roberta e kasa sei na ye wo maturity bonds ni bi aso ese na nkomo de ma ye efi February 20th ebesi eye enne na yensan kai na de bia no no muma ye ti ase se ye nya abotre but I think say na abotre no ye nya ma no adults and say abros because na ye ntimi njina no eni ntini ye ya drink say ye ende ye be complicate ye ni police for kasa ye enya sa akwenya ni nyina yes ye be picket no model intense me ba ye say omo betua efi 20th ebesi and then omo betua ni na enti me no wo ka say de coupons no almost they have given instruction enti say abeto your account mu de embeto but ye wa ratio mu say omo betua na ne ha drink kakra ye pese e kan say adenti na ye say ye agency e ko pekete ansa na waba se wubetia na je na sika no wo hon manka wubetimi etia ye ni nje se obekoko gina ewia so na ono ani sika se bi one fan to party ana one fan ko ye bibi no the two was or the pay ye bibi ama nemba ana dey akọ hospital ana dey aye bibi no we don't do that nti e kase e fin there kono MOU ni niam ya kenyina omo behwe na omo ediso because e ya asefem ya reho onipo kasa ye eyorure Roberta City wono na woye bond holder no pay wakasa wo Sompa FM so ya to aka se bono so ade amadia owura kwabena afna sam aya bono regional chairman dema aya Ghana National Education Campaign Coalition opene no ade nsama todwa efa aya enkyerɛkyerɛ sonko bia awoso mutumi ye edema oman sebe ya oman no ne nyina no ebeto atum se nia sese mrahye badwafo a omo oman Ghana mu eje atum ewo eye LGBTQ no eho no sabo no asabi omunyina betimi apass na timi akwakoye se oman yempene so ye be ni se no ana sese ya ba beto de kyerem se nyamia no nukurani ayade se etimi eye ho enkyerɛkyerɛ pa na sa LGBTQ+ no nyamia no nukurani se oman Ghana ye nyina ye nim se oman eye chiwade akese pa se sabio ye beji sa oba eno oba nhyiamudie bema ene bema nhyiamudie no ade atum eno nti no oman esan se ye wachi ye chiwade no awo se yetimi ho kyerɛkyerɛ pa na opani kosoa ade tudwa echrem se ehu hia papa se bia me no mie no betimi ate ase na esan se saa de na ekoso ewo man mu a minumie no hu ne se eye bone nsɛmpa wo man Ghana mu na empo emrahye bedwam wo mo kwa aseta kwa kwagye tunum na wo mo ye no so musu nya botetimi kyerɛkyerɛm ema Ghana ni babia ehu sesei na eko owura afnasam no krea no eye executive coordinator Edman Rural Youth Service eye ekuo bi a enhye aban ase na de etunya kyerɛm sen enmanimia no omkeka ho se be ya wo mbehuma eye emra no aba be ya dwuma wo man Ghana esan so man Ghana ye chiwade pa ne saade no na ankofa haw ama afna sam naturally ya mo be ma so one ne yonko be ma ena ya mo oba so one ne yonko eba ena ye na nanu so atrase o ma hwemu se sa nuoma no enye mai etiamra se oba kristosumu oba sumu ni adia ni nyina etiamra ni nyina Christians kasatia Muslims kasatia traditionalists kasatia na ye ka ho nti no ade nti na ese ye kofa saade no ebetwe ye ho so ebie so ohwe wo mo a ewura sa sunu mu a bempi rubo hu se
amanɔnefoɔ bi taachi yɛde sika koraa na pia NGO adwuma yɛyɛ ese emiri bae a wokɔ net wopɛ fund na woka sɛ wode bɛ promote sisia na sika obenya no ɛnya anoni ndine sɛ nipa bi ahyɛda sɛ ɔmde saa subaa no ɛbɛwura ɔman no so ɔmu nim deɛ ɔmu anya wo enti sɛ aba sɛ ɔman mu no nyinaa yɛtumi asɔre sɛ saa su no yɛmpɛ ne ha a ade ntina sɛ yɛsosɔ so ba meka ne saa so menka sɛ ba sɛ parliament ɛpase wie a obi di tumi bi bɛhyɛ ne nsɛm sɛ ɛne mehu sɛ bi a bɛne ɔsimasi gyina hɔ a na kyerɛ sɛ saa kwaa no so nti ne ɛgyina hɔ adeɛ bi a ɛsɛ yɛhwɛ ne yie na yɛma nkyerɛkyerɛ nkɔ fam yie because sɛ me ne madamfo gyina ne yɛdi yɛ nkɔmmɔ a ɛnyɛ no nti ne yɛdi yɛ nkɔmmɔ wei ɛyɛ owura kwabena afnasam ɔne yɛbono regional chairman de ma ɛyɛ Ghana National Education Campaign ɛyɛ coalition a ɔde saa nsɛm wei ɛtu dafa ɛyɛ LGBTQ+ no ɛho no Udi achi ewe Facebook so abo Sompa 98.9 FM. Sompa 98.9 FM na omai Ghana mu. Empempi obetene yase amanyofo de nokra bo wom se de fifiri abodenchem. Amanyofo de atronko na wom di kire Ghana fo. Na no nam so a NDC amanyoku omamu nyina kasa maafo ne mu baako. Ora Obed Opinta wone Sompa kase body nkomo no se sa dwen a yede ato Ghana fo trimu no betumi afiri ho a ensha se wo bra nipa no wo ye babunu kura wo bia JHS ene SHS okosuku ye hwe ne modemo ye hwe ne ya we onyadaachi mampani a obedi onyadaachi DC obedi onyadaachi mrahebedwani a obeye onya assemblyman a obeye na yede na fa leadership example leadership training leadership role wontitie nyina na yede amano eti odi nyini nyina no entro twa nkontompo ne saade no na afiri ni mu prekope na ye gya wo mu nyini wie na wo mo hwe sade mpanifo ni bia adi nkan ni twa ntro na wo no susu ni hwe obaye se na brabo no wonya akwanya bia sa manwoni a wode betwa ntro wode sansem wei etu dwa wa bra ekuo bia nsha aban ase from Arise Ghana wo mo ehia emabuna wo mo bewie senior high school wo bono ha Sunyani East and the West na wo mo yentete ma wo mo na ensem a owura Obed Opintan editu dwane nie one thing I say ye mpanyfo mo education for no ema ye mofra ne tia say mu say it has been painted out there say politics can they say evil and I say it's seen as say politics yet wow your politics don't can Ukraine but say to me who dan ne ne bia ni kakra ema emofra no emomu say taking up leadership position asori crisis a full political who sorry now omo two elections on the fencing omo elections on omo pastors in 24 pastors in sika epiem on mrenye political bibia in this world has become political purely politics. And, you know, we should just allow the students, we should teach them. I think a leadership course we will started from maybe if not SS Krana, GSS, GHS. We will be started there now be about leadership. We create leadership about those things, you know, and then they will introduce unless people will come and speak to them on leadership and not basically politics but leadership so that they are more frano so I think science science is good, mathematics is good, but obi so on ma leadership qualities ni woni mu dada say the fantasy ni mu say o leader say o man kredi adwuma. Ora Obed Opintan eye badwam kasama afunu mu baako omamu de ma NDC amanyoku afeyen kwa homa no so ne ensanso nkwa achi ewo German South ahinkro drobo esanse eyen German radio abre omo ya dwuma na no pai na nipa no bi akoto hye nso abo wo mo no eba ne sen na eye hefo minuama ha e de ba so mpa firi kase so
Hello, mini atominka ma hey. Hello, mini atominka. Yeguso ehwe enhoma no se be ya ye ne yenuanom bedi nkobesan se abeto da se morning show host or German radio omabo mo papa. Yeah, hello, mini atominka ma hey. Yamo mejoso Na apom to say nyame adom ne mo mpa ebo na mo so e boko German side to ahin krodrobo empanufo na adwumefo bia ho ye nyame adom ba jaman side aja ye kashu na ne bo ase ndiama sese hiya bakurum oh monkafra so bia niska ene nka ne brada dwa nso ba nipa kakra bi na nandwam Yanyane ntiese na dai radio station bi agidin e wo drobo ene ne patema German radio. Omo ye adwuma na nipa nimbi ebowura ho beto hye eye host no eso. No kure ne se ne nkyeremu nso ne sen. Okay. Na wie die yemfa nchiama atiefo nyina. Minia ansa na beto aso no so podium ama me kakra. Na atiefo nka me ho e wo Facebook no mo hwɛ morning show host no na mo yi no afri na kunya so bo no hwɛ mpanifo bi po mo bo eti menu ato so na ehefo no Okay. We die ba mama kwanya yi aja mea mikrom ni ma me nko mikrom Sunyani domase na mini kantia abusiafo me ya me papa kwasi apraku na me ma me ya e wo Sunyani domase na me mra question no so a aja ya ba drobo ne ye adwuma me ya me ye adwuma wo German radio ha na nipa ye bu ni ye obi a on na ye mi programs manager na osane ye morning show host e de ma German radio na oba German radio ana so ba German sound German radio ye radio a onabo mama fo na oye former MP e de ma German sound osan so ye deputy minister of aviation na anu ada ye airport yi kura onu ni di matintimban a Sunyani fo ye nya airport yi onu ni radio ene ye German radio e wardrobe na radio yi ba yi sanse onabo mama fo ye MPP ni nti e be ka se MPP ni ma de abohu dawura bepem sese abane ni ma ekoso de bi ebohu dawuro na ene dwumadi a eguso na ye na no pai ye morning show host or sanso ye programs manager e fe no Kwabena Sante Otafrika ona na otie gwam ene ya brantie baako a o kan ho ase co-host ye fe no Haji Gausu omienu ena nansen yenya ntie paper bi firi abankesiem se ye honorable MC wo hanoma ye fe no honorable Andrews Bediako do na fe no Andiom nansen bi na oye reshaping e wo drobo ene important mu drobo ni japekrum kwasibo kro ni nkura atwa drobo ho ahia okay baby a akoye se town road a yenya ntai bia na o degrader edwiso nkakra enam saa ye so ema German South ye radio ba ko agidin German radio na ye bo na baso pa nya senketwa morning show ya ne yakobu ni na wagie ginema chese baby ana ye dwi kwan bia na cameras any reporters edi akira okay na ye chirechire mu ma timamufo okay etise onabo andi bedi akomba ye no nyema pa o ye de bo German South ni excavator obeto ya na say for assembly no wa timi e de ye sika akra ye gini German South timi akra excavator no wasano so aboa ejiji fuel efiri filling stations e wo hanom ene omo bie eboa no ma ye dwudwu ya kwan kakra na ba be obi a concern because ba German South ade ba ko ha adwen pa ye akwan da kwan de atetia pansam nsuo tokura wuntimi mpie ateche nko a ene nti ye na oye na so amanfo ene nti e ma nipa dom panimfo mo wo bi politician doctors akuafo no nyina yi sika to boa de boa onabo Andis bedi akon a we MC na odwudwi akwan ye wo hanom na nansen ene beto dwa ono ankasa ba ye fidie so ye German radio Otafri je ya na no pe ya boni ono na o kirechire mu e kire ne sei kwan a ofa so a kwan otimi dwi ye nie filling station bi wa ha ye fe na Friends Oil de wo kwan no no de wo kwan no ye du fi japekuru nkodo bo a wotifi na omo etimi boa no
fu bebre want to din afei yesan so wo ye papa ba ko ono so na anka ne radio omega okay ona na ye CEO ono so wa ye filling station ye fen zen filling station omo so ebo moden ebo afu bebre obobo mpanyimfo bebre omo sika omo so di omo sika e support no ma otimi dwudwudwi sa kwan no da omo ase okay banansen na research bi ba say honorable Andy Bidi akon ye MC or the bill bi akoto abankesi ma opesika na ni nyina na say oni contractor bi aka bomu say sa kwan na omudwudwi na ojaman south ha no omo de contract kesi oni contractor de dwi sa kwan no ba be hwe sa kwan ya na woka ho asemi ya eye kwan na ya dwi ni keke ti na say nso to ya asen asei na yekohwe bill ni munna sika beye 800,000 Ghana cedis. Wow. Anka na tete no 8 billion. Ana dem. Ena odi akose yentwi ama no. Hey. Ye hwehwe mpanyifo hwe mu ana chese sika no de. Do final stage kra aba better account no. No mo say da bi central for enye di ama radio fo nko ana na ye kan. Ye nua branch a ye fen akoma therefore work case fm. Kwa bisa ho asem. German radio force water feed bisa ho asem. Ena obisa ona bo wana na anu ada you betina e kasa fidie su de da mpanyimfo bi ne mase. Say omaso asem. Mpanyimfo na ma ofu omoma usika. E ma wutimi de kokra e assembly excavator. E bi to ofu bi no so je ofu ma wutimi de ye den. E kra excavator ne de dwidwi akwan mai. Afi du ba bia na emu aye den no. Wo de internal generator fan no etimi eboa ye se adumai. Desi den na wo de bill kesi akọ abankesi ma wo kope sika 8 billion. We die e be chirim na wo so ese wo chire mu. Enti e ma no pai na o ma sha ase o mo bobo ne voice bi a obetena ase a obeda ase. Okay. Obeda mpanyifo ase. E na o mo ye se o mbekwa ahoma no so na o matimi afre no abisa no anase wa manchire mu. Se nchire mu ni beba wo se ma o de ehu ya no se kigim. Oh, your peer security ahwe baby e gate ya da kwan anu a padlock da no wa he no radio station no German radio ho o ma peer gate na hwe baby kura security de da baby abranti a okura camera e twa Facebook live a ono so gidim o ma peer na to baby ona boba ya na wa betena studio B wa camera MC no MC no okay oba ya na say wa betena studio B wa tena na konwam ne mrantie maako ensia macho men pa aka no ho oka ho nso na omo so abetena akonwa nim na chese ye studio bi ho no wura ho a nkonwa ne ye miensa okay ti mienu abeka co-host no ho asen abeka MC ho ene ye san wo akonwa kese esi ho a no wo ba na wo ne de ye host ni ne ye guest ne nama na watena ase na watwen no okay edi sa akonwa emu ma na de ti microphone ani ni so no MC ni ni microphone mi no abeka ho ama ka co-host no ho ana abeya miensa okay ana omugusu a omobo recording de hia ne say abrante ba akwa sorry masa aduma phone na mote ya moye no ono ka MC no ho o ka MC no ho okay aduma phone na mote ya moye no kurase radio na mote kura moye no sabi nkwasi asem na mudi na ayi ye host ni yi micro no say adan o say ade na recording o mo ni nyina no ya ye full interview baby honorable kasafa akwan ho ne yebo ndi wuntimi me kire me de menye sabrante we su ya adwuma wo Drobo St Mary's Hospital okay owo deaf birth and deaf department for ndi esi there na wutimi free o birth and deaf department eba me office eba radio be kire de presenter nye obi betimi abewura wo office wa be kire o say papa we wu nura say o twe ni gini obi betimi nya sa ade no enti waba ye invite we program so titinase o say on tiase na gidigidi na omuma ni pia bonten the other one no so asori be kan MC hu amama kasa MC kura the papers o be kasa be MC e panyini untimi mpa no ye ka se e be frɛ no yise wa bade ya na chese atade we dey face to face ye nya ni interview akwa ezi on tiase gidigidi o ma interview ni nkoso ono so a o mia na na program na to aso ndi se ye co-host no catch as a crache so we mia no dia ene pie na kwotena abonten wo ye wo production we kwotena wo o ene na sum trawo
titra na ne gidigidi nti MC yes okopata no anye yie no no atena ase na kyese ntokwa no de omo kunwa boboy ye nhwehwe ye wo ayi glass ye gauge ba ko ye glass de omo kabo mu sa ne boy na omo de ntokwa no pie ba ye corridor mo na kyese MC de aka studio wa host no ne ada yi nyina pie omo kopata ntokwa na MC ti studio ho ndi eba sana MC ye dai wan sori biem na ntokwa no ni nkrofo no ne ye host no ankasa ne ye co-host no any producer no dia bom wo abonten ho en dia wa be wa ho ode no na otumi to yo nkotwede enti ye produce ye host no ankasa fa ne phone so twa no ma ji phone ato ni afefi ni se ma to atwene na ba sa na mo security man no wai security man no say onu ye di kan wo no sa no wasi fom Oma wona fra bro sanso sifo. Eko police station say okoye police case. We security man kra ho abasem. Mini enkomo no de pa na ya bre no nti ye hwe enim sa nwure bedi ye beto aso na ye hwe ndi say wona ye bo wom no mo wai. Say no yakọ drobo police station akoye complain ho. O makotwere o manu asem. Ye see ID penny ono so aba adwam ho na ye wo CCTV cameras sounds of Facebook live nti omo abenya video ni bi omo nyina aba abehwe mate MC so any nkrofo akotwere omo anu asem mate nti the aka ne se ye betia free a police fo ho de akwakusie nti se de mate obaja man sa do a de ekoso a bi aka ho asem se honorable MC any nkrofo abomodin akowura German radio studio sa ntokwa gidigidi atimi akoso ho mate ye minisan ko beto so anwumre na de obia ne yatimi amatefo nso aso atewai medase mesumdase we ye man boni ba ko no nso wo German radio ye drobo ene ne mpatam ene de ntremu ede amayen no kasia bono asi midin ede akuenya ko abro no mawie mene ochina me kwasi nimo ye rabo agebodi yaw ede Sompa drive to aso. Why you crowd say we benya wo chefa every 10 million a chedie no mu ana become Betway scratch and winner every 19 June ekosi 30th July. Wait there